I was for ADUMASA TV so na enrada oya kire kakra ana sentrefo nhemu kakra koso wo sampa ni nyina eye sampa ahensem yi ya emu ache mienu efa bi ewo ira sangbajafla ho na efa bi so ewo na ya Sammordua ho no eno ho asem wa na iguso aye kan ntwaye no eno abrantie mamolenge ene adihie bi nyina asasi nkonwa e de wo modun sem bi atudwa kasem no wo kire se ben na wotwini ena nananom enya nkra ewo akwam se omo wodwedi bi wombedi nananom nyina akra koye na womo kɔ no mo kyerɛ se ewo so mo epe obi na wohwe akiri ntiema womo eja emante kwa be enum ewo akiri na womo kɔ yom koduro no mo te se yira sangbajafla de edom bi aba womo achi abe mrante be aduasa abaye chese mrante kwa asem okromo no mo a womo chese hwane ebe ma wa ha we wa beba ye no de be free so sensi ene womo chese se ha adwen yi pa na mrante no chese se womo ekọ jape kurum ene so womo tofa ho no mo a womo betreti no womo no wo chese enye renko womo taye saade no pa nti womo enkwa ede sanimu asundue eni sampa enu nti ene womo sinkonwa womo eka bibidi a kira aban ne mpanifo se womo mrem na akonwa no ya ninchi akasa na ya Sammordua no no na kroni nyina pe no na no mo nhwe na ne nsanka isansa sundue de ebi ni sampa eno na yesi hu nkonwa ye bedi enkomo no ansa na no ye nkohwe video no na ye ntwetwe nkomo want me nkodi bese na wotwini na nanom enya invitation eko doma akwam ti nananom ekono nananom ka sada bi omo ntime nkoma fie ennam pan saa ti nananom jamrante bese nom sa omo ntena fie no omo nhwe se awwo bi ba omati na sem nananom kodru doma akwam ntia nananom tie ne se Emmanuel Ankama ne nabusiafo akotam akromfo ye biem bese 30 ema obia tuo bullet no amoti moto so se omo nso eko japekum omo begira sampa ahimfie yi eho akika ni ombeka eye ni ombeye bia se ni oso ebe ma okroma no ompie na Emmanuel Ankama ahye omo se ni ombenya defo ankasa na mom se timamofo asore sadabi ya nyanhwe ama mo nye ya kra every ensamo a na police fo asore abetena saa Emmanuel Ankama ne na busie achi na omo tututuo ebotimamofo ebiem former NDC chairman your friend Obrama Musi na ne yere eti ne store de ne dwuma mrantie yi ebokọ ho abra na omo de tuo esa maame na police fo cars ehope maame dwane eja ne store ne niama omobora store ho atwitwa niama ewo ho nyina ne fridge emo ne motokin omotwa ajatum na police fo agina ho ehwe ne kunu ti ya odi modwahyew ekọ ho sadabe obekọ momakuno odro ne mrantia no ede pemso ma ne ji ba kutuo a police fo isa ji tuei efre brama musiwo edane ma Emmanuel Ankama mrantie ya awusia da se video no na okohwe no kwaku enura sampa youth ni bi ensoso ensema omode tu edwa eni na didi kan adena mo ha wo mo sa kwaku ye de asem we de wo ka ye ha wo mo de anese wo se me ka cho se twesan esanse asanteman sampa so ka ho bi enti de enti ameka se ha ye ha wo mo no twesan sanse ye ka se ha wo mo de anese ye ka de yakoba bi eni ka se ye de dai eko enti matweasan de amawo kwaku sampa sanse mba medical bet na fidie so aka che wo se efficacy make efficacy ma nyina enim se Ghana ha de wo pa mamre amane ne quantity ba bia benya amane ne amamre yi pa menhia na menhia so no kwaku ubebisa se ensem bia na de ba menhia na da bi asanteman ensem ene de ba menhia ti kasa na meka ni asem bia be menhia bia fa asanteman ho de fa asanteman ho ebia ne ne te de na no boku die aban na hwa enika
ohun ni se pani bi wo ho no me wo so de asem ne yedai ekodan no no de abere yewura ne yewura yedai asiesie kwaku menyin ni se asem bi a emfa asantema ho beba yewura na mahene na brempa obetena wo so mu so mu da yemfa kodwofo su de ho nyemfa to no kodwofo su de be piem e wo manhia fikesie ne ehun ni se duru yewura anim yewura tena ase na ano ya wada o ma wiase nyina ate se that lumba yede ne for na asem nyeden e ma nanim asembie nu asebim preduasa emfa asantema wanya asebim preduasa yewura dadwene ne dadwene wo nam a wo haw ne nyina ya asanteman sampa ka asanteman ho medical bet na fia ka cho se 1984 first sampa man hene no na na kofi so no ehimfa ne yebo no ayi sebim preduasa man hene no eye manhia ye na na wotumfo pokoro nya ne ba bi kro sebi na na okọ akura e de bo ne man hene 1984 enti sia bebo man hene 1984 e wo manhia fikese mu a kwaku wo hye hwan ase Yerase. Oche asanteman ase. Fansa wo de ho aba be don asanteman. Enti wo ka asanteman ho. Enti sampa de hie ya wo wo ho say youth mamolenge na wo kasa sisi ase bi mpedua watwe microphone na wo kasa no. Asem ne ba sampa nsensem ne ba he no. Sampa nsem bepie mo yewura anim. Ye na Sangbaja Fla the second. Sammordua mamolenge a wo kasa yi abu mama no Kofi Suno no asefo no nyina eba be ye dey ebe pie mo manhia yewura nso so wastadi a abre bia yewura beka nkonya asem bia na odika yi ma committee se mo nko na mo nko tena so na mo nka ye di asem ma committee di se be mpreduasa resource ebre yewura fa akrata na ohwem no hye asese abusua du ya mo de aba no o kirechiri ma mo obi ehu ba bi o ye dey gina ye hwemu no Sammordua wo ye chiame se be mpreduasa Tiame a waba be di tiame wo sampa a sebi wo twe manso na wo manso no sebi watwea na waye mbere no akase dabi we me tiame na mene ne komene ne ba manso nso na nimba bia sebi mpredua sa yedai aduru hwe akire fa yedai mame manso koso a na twe meni wo kora atwema adehye no na kwaku tiame de esi de na wo wase ni bra be di akonya no kwaku me pese me bisa same bra na ya Sammordua mo ba hefi on ba yewura anim no ya ohene wo ho ana na onye ohene ni nyansi ohene on na ekleme se yabo no ohene 2010 ton wedi akonya no 15 years kwaku ye nyina enim se Ghana hanom ya hemfo mu wa anyina mi sante hene pe wo mu nyina ewo efie o mu kwotena kire mu ase bi o mu bobo ho ye free baby National House of Chief amanto bia mu yi aman hene num no makwa akoyedai akogina omanam enti se ya Sammordua ye ohene from 2015 kamia kwaku enti ye gazette no adehye na amfa na ama national se ye gazette no court nsensem ba ya ye twe na nadom ahene ne bono original of chief mama no court gina ne tumi so e de ma ye ko gazette ye na Sangbaja Fla enti sa time 2015 kamisa be si nne no na Sammordua ne adehye omode ne si so ne abusua pani ya no wo sa abede na omode ne si sa akonya no so no ne omo ye de ma gazette no a ne di ama nkratem enti wonye ohene na yewura anim no konwasofo ne bae yewura anim ye na ADUMASA the acting president of Sampa Traditional Council won na Sampa donten hene na ADUMASA wono ne de adehye be ba be kire sante hene se ma dehye ni we na aduru so e de be ma no asem no so be pie mu sante hene na mu no mamolenge ya wo kase ya gina fikasie ni mu ka kire yewura na ma hene nyina se Baby asem we befa bia woni se asem no yewura behwem aka ne kore enti baby yewura de asem no beto bia omo yedai omo som sanse honom na afie Ghana na wiase baby ade opa amane ne amamera ubenya no de wo kasa sisi ekohwe ekotie ni bai asem wo kan emfoni da ho na kwaku waka nsem we nyina awie na se yebua asem no de bia meka kire se kwan si yeyi na nka wodan ya wo se yedai etene ebi na ekoto mamolenge ni na gye na wonu mudi wo machi ba manhia no sanse omo ka asem na yewura hwe yehu se dabi mo na mo di asem na ba nanso asem ni sei ni ne kure sei na yedai ewo mu yede ma ye na Sangbaja Fla emfa se appeal court judge Justice Ankama yede ma no ene ankwa ama Sammordua ne mamolenge ni mo no mo fa no mo support se be preduasa Sammordua wo claim se wo ye wo hene from 2015 no ene mo koduru sampa no mo kokon tutuo kokum ko prepare ankrofo including Amasi Grace ne maame yabo no ne yebu ni nsem enyamara nsem ada yewura ka asem ni wieye omu free sampa omu sesese de yewura ka asem ni omu nyina agbo omu aseda yewura se ene omu duru sampa na mo ye yewura danko dada adoye ene ne omu buru obi omu wura wo store ne yabo ene wo sa akoya asantesem kora wo sampa ho no mo a wo asem etan wo de be ya wo sampa kro duanim mo fresh yo nyina enim se sampa o man Ghana wo be pim wo Africa West Africa be bi otoka super sampa di mu bi
enti dwade bebrebe ne koso wo sampa enne me ne wo kasa duty niam omo ye enti no enkrofo dodo na ahase omo sesa omo nnwuma ye dai efiri honom ye de niam sensen omo ho ene ekro no diri honom a ye de tuo ne sekan na edi agro sampa ade ye wo hono no ene ye oyonko de sika ne twa no wase gitwa me bi wase twa wase entwa eno bi no omo ye ho twantwa fo nko a enti omo no omo nsuro tuo nsuro sekan ene omo di nyamana asem na omo go sampa ho kwaku wo kasa no wase kro no nyina penana ya Sammordua na obiti kumase ana obiti baby so no ye hene wo ho wo mra ho no moy ene adede bia wo mo kase ohina ono ntumi makru mo ne ade na mebusa sa de ne de kro ne pe no sa no mo klemi dia na obiti baby na wo so ntumi nko ho no se ntumi nko kwaku de obeka cha o se ye na sangbaja fla otoso me enu bia ntimi nkwa sampa bia ye torofo sa eye futuru no mutugu o manani so ngbe ba yira fa se ya nkodi ekodi so ngbe empe ye kan nsem ne ade hyehyem a yi kuro firim sa me ka asem ya kire obi am obi atie ye ka ahensem ene ade hyehyem e wo ba bia kuro yi firim ade efiri se ye ba na se akonya we asonafo na edi ni ye ba ne ye behwe asonafo abusuan pani ye won konya no ne ye ka asem ne wi a asonafo abusuan pani ne be isi ye de hye wo benten kwaku asumasi ene de hine na ye yie kura asabi mpreduasa mo amutim muni se wa akonya sem no ho dobe bia mo ne te mo tena wa hwese ye beyi mu wura abusuan ne beyi mu wura de aye dai ede abre mu enya wo na akotentam bibidi asensen hu tu aduro ne sekaduro abekere wo he na wo pe na wo ye de hye wo fie o aya de hye abusuan pani acting president owo ho wo mo na de wo mo de hye ba nti ye na akojo masa ne abusuan pani na wo mo de justice ankama na sangbaja flaba ye no wo mo de wo ni de wo mo ye abusuan ni nyina ti na wo mo de ye na sangbaja flaba ma hye fikasi mu no wo mo de wo ni de wo mo ye wo a wo han dan wo sampa wo beto asase wo sampa wo a wo ye kua wo sampa wo kodi pa ho no wo na wo be kire wo he na wo be dabi enya sa na ye no ahinsie ahintuo ya de hyesem se de hye bi betena konwa so na abusuan no hwe ne nyema bi ye ne ye obi a wo ye na nkoyi a abusuan no nko na betime decide se ye tu no anasa ye ntu no atena nkonya wo ho na be decide atena nkonya so ho na ye acting president no na nakojo masa wo no so na di justice ankama anim de ne ye dai ede ne ba fikasiem enti wo pese wo kire se na nanom ade ye na nasa ngwaja fraba ma nhia fikasiem no na yemisa Sammordua se senka sampa nsoma santeman a adenti no motam asem no firi sampa eko sunyan high court firi ba bia de ba ma nhia se yewura na se tutu de onim amane ne amamere kasa preko ehwe no nkama wo ade ne ba bia mokọ ese na dika na ye wo mo metima tena waka sampa asem ye na dom ahene de bia metena firi be su ade ba ko dom ahene ye a mempe na asem wo ho no aye sampa asem ode ne ho gimu sabi unse hini wo sampa untu hini wo sampa sampa ensuan kire wo na wo dom ahene wo ya wo se sampa suan kire fikasi manhia fikasi onim wo ho na wo su be su aye wo ya we eyemfuturo pese me nkumnya ne sampa adwadi ekoso na nanom bi e wo bono pese o mo ya na nkomo gina sampa medi bono na o manya adaje de sampa adwadi ai di agoro se de o mo pe no nanso kotoko hene se bi mpredo se medika aka se ne ho asem hye wotirim ma ne nka wotirim e hye wotirim a ekumon e piewa no wanya amane sa na kotoko hene tie yo kwaku wadaroma na te sa se mudi nkofo kokromo nom kotretin wo mo ho yendida sa sem we mo gine se de mrante ba aduasa kwaku wo nom tete wo nom ye wa hanom a fidie ya so na betena ka se se sia dia police fo apani o mo sampa ba be kasa se o mo hwe se mrante nkurakura tuo ene ade mfa nante sampa kuro bia ne mu biem san se o mo nye security men ye wa ha na ye suan e wo manhia fikasi mu ye koduru sampa abonten so ye tutu tuo prepra nkrofo ye nim ba bia tuo no obenya free enkonya yetimi kwosesa mpanifo ni bi nkonya se yakwosesa sampa hena konya ahimfia na omukom kosom yetimi kototo bo se honom na kwaku ope hene aba bedi kroso a ade a wo pe aba bedi kroso wo anya yesai no osi ade yemfa ma wo ne bo ho ban sa ade won san kan yesai ade kro ka bibia kire sampa youth ne se Sammordua ne nkrofo ne dom ahene mebo ne dia kan san se wona ne support Sammordua wonom kwosesa nkrofo free Cote d'Ivoire de bibi besensen omukom ye kumase wo ba na se bibi sa asense obekoma ye hu ne se bia ate afa so omukofa aniema sense omukom kotututuo ko prepra nkofo bebrebe wo sampa including na mass maame ye ko bu ne namu ye ko twa jato obi fie mu ekwo hye market ekwo sei sabi oman ajapade na oman a wo peso odi so no oman na ajapade de bo oman ho bra no kwaku ye sei no Sammordua na mibisa na sa asemi enti kwaku
one more mu claim say ye na sangwa jafla kwa kwasesa nkrofo be ye duasa be gu kuro no so asesi ade omo na no ye mi se omo se hemfo na di kan ye ni curfew tu kuro no so hwan mu na ye prepare nkrofo revenge ana enye revenge eye mfuturo ni ye mfa mema bia nko kuro no so one me wo kuro sampa asesi am na o kasai chronicle feed as so ya we curfew da sampa asesi am na o kasai one me wo kuro mu asesi ya asrafo ne wo. Okay. A police phone egu kuro nso sampa produum menyini se police fo ati kuro mu wonom no se de o maba be share bo abe share o man ni nyina abo se o mbe bo o man ho ban no obi kura tuo na ho e be ka se we de we na sangba jafla ni penti won fa tuo ni nam wo se senti mu na mote ntabu tuo to bo prepare nkrofo say market twetwa agya to se bi kokko she ni ade nyina mo hye no obi ama me kasa okay enti eyemfuturo ena mo to sabi emfuturo aba se de be ya nipa be hu ni se da bi wono mu abetima tena ho aye no omo asa aba be kasa ye na sangwa jafra nkrofo na aye dey aba be ye omo mna me kire ye nipa kro dodo asrafo mpanifo egu honom no omo nkonom ko bo mama ne se nkrofo se ne ye hu omo afedi won sa ade aye de ye wa enya wo de no wo de ye obi ebi na asi o se ye pa se ampa se nkrofo bi sa aba honom a se mo na na first mo se mo ye memasem mo nya mo memasem nkire wo mo okay kwaku ye woni ma bi wo honom medika ka no mo kwa kwam kwaku he medika ka kire wo se asuminya ena ye aduanafo PSE doma wo ho akwamusu ye dai e wo ho enti sa abusua ne nkonwa miensa we no omo ka bompa omo ka papa enya doma hene se sema se bi obekasa ti achiame na no tratra so ama bi ba efikese mu a kwaku nka obia ne ni asem nyanso asante de wonu se yewura ni asante ma nyina ati o kasa tia no abofra ketekete ya wo ne nekoda tia ono so ba be reply sa na akwa ye wasante mem menyini so obi betwe phone ne camera si no so no odi wo hene bi atem obono ne mpatam so onye na hwe ani ye wura di omutimi bone di wie bia no mafa mo ho adan adi omuti omukrom nanso ya yenim ye de no obu ese ne fata ye de yeden ye de ma no sampa kan santema ho from 1984 besi ne entimi mfiri ma ne nye yie mo pa mo ntama asem no enko world court ye beka edi ama ye nana sangwa jafra ni a kire se wona ye de hye momfa nko wiase ba bia santehina tena asem no so waka ahwe nkratam ni adanse nkratam da ho se ye nana sangwa jafra wono e na ade de aduru so odi ade no mo pa ba bia mo pa bia momfa nya dai momfa nko now ya gazette na sangwa jafla de na nkomo hwe animu se emma so e gazette now gazette no so ya gazette no if you say gazette no mun say motam na ebono originals of chief ena na was omode na CD forms ye dai eba ena na omu delay ena high court mo omo ye say wa ma omo mmere bi 21 days omo amfa CD forms na ama omo abegina omo tumi so akọ gazette no omo be please stay of execution ye de ma wo bo ebre no so sa pa ho the ebono originals of chief omo registrar otena wo sa wa amfa de na ama eduru achi no wo de nam ne ma wada what you say forms that was already ban one farm ma and what you say bibi kuram who is the president nana doma hene who is the vice president nana drobo hene wono mo was omo sanse ankwa amanipa a wo mo no epe no e de ne ba ye nti no forms no ye mfa mpom ma ye be delay mu saa na gazette na nya 20 years nanso omo nkan no se Ghana mra no bi asase bi Ghana law no nyina no ye nyina obi ati shase enti court susu gina ne tumi so ka se da bi there was will provide CD form traditional council and the base ye de hye we and ye de na ba ne hu nsem ne je fa koni hu se wo na wo de ye da e ba ye wo amfa ama ye timi gi free traditional council wo na gazette ne yakoni ago gazette no eno na court share wo mo a ye ko gazette ye na Sangwa Jafla a necessary ye de gazette na wo ye sampa man hene sisi a ono na ehwe sampa to obi ka che se wontimi ma sampa obi ka che se bia ono sampa wonsi wono ma okoho adechie adeseye abu ma ma hono mokọ ko tena so bodwa eyiye ba sampa ye na Sangwa Jafla oye dai wokọ ente ye mfuturo bi e na omohwa na asem na kwa akoda no ma ba be hinyan mu se sampa nka so mwie kakra dai aba ke hwa yedin isi asrafo obo ho ban afa de mme snabloy mme Abujafo iti mamolenge ne nkofo enu asentrofo nhemu ye koso no na ye de ho manebo abremo no sade wosusi ho asem ne defa no yaka chese ayese bola sija no intumi num na ye for there sa for adwenche so to no kweko bedi akona dwen no wache no na amobu ne ni di enso aba ho amayen medi usi ya no brepem ye besa to yon komo twetwe no so medi ndi atesem hene kweko ye da masene mo bre yakramo